Osoro eni asase betwa mu akọ nanso Nyankopon asem de etim hoda ebrema adesua a mene wo beche no wato din se emprempren nokre the present truth enti so Nyankopon ewo nokre bi a owo ho ede mayen ewo yen ye pen so ayetie ya na yen ya wonto atoaso imu ayetie awie bremu no so Onyankopon ewo mprempren no kwasem bi ede mayen ana ansa na yebehwe hwehwemu afa ho no epese oka me ho na yeto nsa frɛ ho kronkron no na obekyerɛkyerɛ yen o maye mompaye yene gya wo sore da wase akwanya yenyan sɛ yensua ho ade yepese yehwehwe firi wasem mu sɛ wo mprempren no kure bi ede mayen ewo ye pan so ayeti ana yesrɛ wo sɛ ma ho kronkron no no kura kwankyerɛfo no mɛboa yen na yentumi nte wasem yase yɛda wase sɛ watie yɛn mpaebɔ yi Kristo Yesu din mu ɛne abɔ mpae amen migide sɛ wafa wo twerɛsɛm na wasiesie wo ho sɛ wona me benya saa adesua mu kyɛfa enti so Onyankopɔn ɛwɔ nsɛm bi ɛde ma yɛn ɛwɔ ya wɔ ntoatoaso yi mu so Onyankopɔn ɛwɔ ensem a eye de eye menumienu asem awonto atoaso yi mu asem a etwa se eye ahweye wo ho na yehunu mu nsem no yi ana anuanom Onyankopon asemu no owo no kwasem bi emma menumienu e wo ye pan so ayete a etwa se menumienu eye ahweye wo ho na yehunu se de ensem no esi ekoma yen so hwemu a se ya ade senka menumienu ete no wa pen so a enkansem a yebetia kosi se nsugire ne beba ne se yensa kyera yadwen na nsugire no ba na eye Noah pen so fo emprempren no kre ma won nanso samre de nya nsugire ne ye twen Yesu Kristo maya etoso minu no enti so onyame won nsem bi a ode mayen e won niema edi animu a etwa se eba ho a eno nso ye nkransem ma yen wo ya wonto atoaso yi mu ana menuanom wo tresem no onyame e wo bibisa e de ma yen na e wo nwoma a wato ne din se Yohani adisem so hwe adisem nwoma ni mu a eniema pii ne wo mu a ya na emu bi ehuye pa na enam se nsem mu bi nti ase e din nti no ama ye mu bebre entan kenkan adisem nwoma no ananso ya na yesuro se ye bebie mpo akwa adisem ne akenkan mu nsem bi nanso menuanom ensem a ewo adisem no ensem a ehia ma menumienu a yete awie bremu imu na moma yen hwei eye Yohani adisem no ti ba konchichemu a ye ba akokopem yensa no nsem bi a woka ewo ho Revelation chapter 1 verse 1 to 3 no Awurade asem ni o say Yesu Kristo adiye a Onyankopon de ma no se onkyere ne nkoa de etwa se eba ntem na onam ne bofo so de be kyere na koa Yohani a wadi Nyankopon asem ni Yesu Kristo adanse ne de ohunu ye nyina ho adanse nhyira ne de okenkan ne woni a otie adiye nsem no na wode de watwere wo mu no sie na ebre no aben se wo rese de o kasa fa nsem a wadi nsem ho a eye nsem a eye Yesu Kristo ediye eye nsem a edi Onyankopon asem ene Yesu Kristo ho adanse enti enye nsem a wakata ho
every entiase ani ɛyɛ nsɛm a muda hɔ pefee sɛdeɛ edin no mpo kyerɛ no adiyisɛm nsɛm a wayi no adie na me nuanom enhyira soronko bi wɔ hɔ ma wɔne a esua nneɛma a ɛwɔ adiyisɛm mu wɔne a kenkan na wotie na wɔde nneɛma a ɛwɔ adiyisɛm mu yɛ adwuma no Awurade asɛm no sɛ enhyira ne wɔn na nam sɛ brɛ no abɛn nti no etwa sɛ me ne omienu nhyira a ɛwɔ adiyisɛm nwoma sua mu no yɛn nsa ɛka ti me nuanom moma yɛ nimmerɛ awiebre mu na yɛmbue yɛ adwene mu na yɛmma kwan ma hɔn kronkron no nkyerɛkyerɛ yɛn nsɛm a ɛwɔ adiyisɛm mu no nea ɔpɛ sɛ yɛnya na aboa me ne omienu ahosiesie bere a yɛretwɛn Yesu ma yɛ no moma yɛhwɛ adiyisɛm nwoma no amu eti a yɛ aduonu mmienu kyemu a yɛ nson no sɛdeɛ wɔde ma yɛn ɛwɔ hɔ Revelation chapter 22 verse 7 no Awurade asɛm ni ɔsɛ na hwɛ mereba ntɛm nhyira ne deɛ okura nwoma yi mu adiyisɛm mu Awurade Yesu anim asɛm ni ɔsɛ ɛnkyɛ na ɔba na nhyira ne wɔn a okura nsɛm a ɛwɔ adiyisɛm mu timi nuanom sɛ yɛbɛtumi asiesie yɛn ho yie atwɛn Yesu ma yɛ ɛtɔ so mmienu no yie a gye sɛ me ne omienu kura nsɛm a ɛwɔ adiyisɛm mu eyie paa na anuanom ya na ɛtɔ da akɔyɛ sɛ adiyisɛm nwoma no ɛnyɛ nwoma a yɛbɛtumi ate aseɛ ɛyɛ nwoma a ebi a watoto mu anaa wasɔ ano afiri yɛn te aseɛ ani na moma yɛhwɛ Revelation chapter 22 verse 10 no asɛm a ɔka kyerɛ ɛyɛ Yohane odiifo a ɔmaa no kyerɛ saa adiyisɛm nwoma yi no Awurade asɛm no ɔsɛ na wɔka kyerɛ me sɛ nsɔ nwoma yi mu adiyisɛm ano na ɛbrɛ no abɛn ti Onyankopɔn ka kyerɛ ɛyɛ Yohane pefee sɛ ma wɔn sɔ adiyisɛm nwoma no ano adenti afiri sɛ ɛbrɛ no abɛn enti adiyisɛm nwoma no ɛnyɛ nwoma a wasɔ ano ɛyɛ nwoma a wabue mu na me nuanom saa nwoma a wabue mu yi saa nwoma a wɔse yɛnkura mu nsɛm mu na awie no abɛn no emu ɛna Yesu Kristo ɛde mprempren no kwasɛm bi ahyɛ ama me ne omienu emu ɛna Yesu de mprempren nkransɛm ahyɛ ama me ne omienu na etwa sɛ me ne omienu to yɛ bo ase na yɛhunu nkransɛm a Awurade Yesu de wɔ ma yɛn ɛwɔ awiebre mu na bra yɛbɛpɛ sie tu anamɔn na yɛhunu mprempren no kora Onyame de wɔde ma yɛn a ɛwɔ adiyisɛm nwoma no mu no moma yɛnhwɛ ɛho kɔkɔbɔ nsɛm bi a Onyame de ma yɛn fa adiyisɛm nwoma sua ho adiyisɛm ti a yɛ aduonu mmienu no kyemu a yɛ dunwɔtwe ɛkɔpem aduonu baako no nwoma no mu awie yɛn nsɛm a ɔde ɛma no ɛyɛ kɔkɔbɔ ɛne afutusɛm ɛde ma yɛn a yɛpɛ sɛ yɛtusua adiyisɛm nwoma no na ɛboa yɛn ma yɛsiesie yɛn ho twɛn Kristo Yesu ma yɛ no Awurade asɛm no ɔsɛ midi obiara a ɔte nwoma yi mu adiyie nsɛm no adanseɛ sɛ obi de biribi ka nwoma yi ho a Onyankopɔn de ɔhaw hodoɔ a watwerɛ wɔ nwoma yi mu no bɛka no ho na sɛ oyiyi adiyie nwoma no mu ansɛm bi a Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ne kuro kronkron a watwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu no emu enti adiyisɛm nwoma sua mu no Onyankopɔn hwehwɛ sɛ yɛmfa bi ɛnka deɛ yɛbɛhunu ɛwɔ nwoma no mu ɛho ɛba saa ɔde ɔhaw ahodoɔ a watwerɛ ho nsɛm ɛwɔ adiyisɛm nwoma no mu sɛdeɛ adiyisɛm ti donsia twenya adwene kosi ɔhaw musuo ɛnso no soɔ no ɛbɛba yɛn so na ɔsɛ deɛ obɛyi nsɛm no mu bi nso afiri mu no Onyame bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ɛne kuro kronkron no ɛho timi nuanom ehia ma me ne omienu ntoboaseɛ yie paa ɛne sɛ ɛbɛma kwan ama twerɛsɛm no akasa ama ne ho sene sɛ me ne omienu de bi bɛka ho anaa ɛbɛyi bi afiri mu ɛba saa ɛde ɔhaw ɛna ɛbɛba yɛn so na Onyame abufuo ɛnso bɛba yɛn so na verse 20 ɛne 21 no ka sɛ deɛ odi nwoma yi ho adanseɛ no sɛ
ane mereba ntɛm. Amen. Awurade Yesu bra. Yɛn Awurade Yesu adom nka nipa nyinaa. Amen. Ɔdɔfoɔ, sɛ yɛnya akwanya na yɛsua nneɛma a ɛwɔ adiyisɛm mu ɛyie a, ɛyɛ deɛ ɛbɛma adom soronko aka yɛn. Me nuanom, adom soronko bi efiri adiyisɛm nwoma mu ntiaseɛ ɛba wɔn a esua no nkyɛn. Na ɛbra a yɛtu saa namɔ yi na yɛsua adiyisɛm mu nwoma mu asɛm yi no, ɛyɛ deɛ ɛbɛma Yesu Kristo adom a efiri nwoma no mu ntiaseɛ no ɛbɛka nipa a etu saa namɔ no nyinaa. Nti me nuanom, ɛnkyɛ na Yesu yɛn kra dɔfoɔ, ɛnkyɛ na Yesu yɛn agye nkwan yi abɛyi no, etwa sɛ me ne omie no to yɛ bo ase na yɛte adiyisɛm nwoma no ase. Na adiyisɛm nwoma yi mu ɛna Yesu Kristo wɔ mprempren nokwasɛm, mprempren nkransɛm ɛde ma me ne omie no. Na saa nsɛm yi yɛnhyia no baabiara sɛ adiyisɛm ti 9 kyekyɛmu a yɛ nsia kɔpem dumienu. Revelation chapter 14 verse 6 to 12. Saa nsɛm yi mu ɛna yɛhyia kɔkɔbɔ nsɛm a Yesu ɛde ma wiase mfana nyinaa, ɛde asiesie yɛn ama ne man a ɛtɔ so mmienu no. Anuanom, momma yɛnhwɛ sɛ deɛ ɔde nsɛm no ɛma yɛn ɛwɔ hɔ. Ɔse, na mihunu ɔbɔfoɔ foforɔ a otu nam soro mfimfini a okura daa asɛmpa bi rekɔka kyerɛ wɔn a wɔte asase soɔ ne aman ne musuakuo ne kasa ne nkurɔfoɔ nyinaa. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, monsuro Onyankopɔn na monhyɛ no animuonyam, ɛfiri sɛ n'atemmuo dɔn adu, na monkoto deɛ wɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no. Verse 8. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔtɔ so mmiɛnsa di wɔ akyiri kaa sɛ, Babylon kɛseɛ no ahwe ase, ɛfiri sɛ wama amanaman nyinaa adamammɔ abufuo nsa no bi. Verse 9. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔtɔ so mmiɛnsa di wɔ akyi de ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, sɛ obi koto aboa no ne ne honi no na wɔgye agyinaeɛ de si ne moma anaa ne nsa so a, ɔno ara na ɔbɛnom Nyankopɔn abufuo nsa a wahwie no gyenegyene agu n'abufuo kuruwa mu no bie. Na wayɛ no ayayɛdeɛ, ogya ne sɔfe mu, abɔfoɔ kronkron ne adwamaa no anim. Na wɔn ayayɛdeɛ wisie bɛforo soro daadaa. Na wɔn a wɔbɛkoto aboa no ne ne honi ne obiara a ɔbɛgye ne din agyinaeɛ no rennya ɔhome awia ne anadwo. Ɛha na ahotefoɔ bo asetɔ wɔ, wɔn a wokura Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne Yesu gyidie mu no. Ɔdɔfoɔ, saa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi a yɛhyia wɔ Revelation chapter 14 verse 6 to 12 no, ɛyɛ mprempren nkransɛm a Yesu ɛde ɛma wiase nyinaa, ɛde asiesie yɛn ama ne man a ɛtɔ so mmienu no. Na me nuanom, ɛbra Yohane ehunu saa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi ɛho nsɛm akyiri no, verses 13 and 14 ɛwɔ Revelation 14 hɔ no ano etwa mfoni bi twe adwene kosi Kristo Yesu man a ɛtɔ so mmienu so. Mma yɛn hyɛ nsɛm no nso. Adiyisɛm ti 9 hɔ no, kyemu a edu mmiɛnsa ɛne 9 no. Ɔse, na mete ne bi firi soro a ɛka sɛ, twerɛ sɛ nhyira ne awufoɔ a wowu Awurade mu firi seesei rekoro yi. Honhom no sɛ, ane wɔbɛhome afiri wɔn brɛ no mu, na wɔn nnwuma edi wɔn akyi. Na mehunu yi, na hwɛ, omununkum fitaa, na obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum no so, na ɔbɔ sika abotire, na okura kantankranchi na namu bi. Enti sɛ wɔhwɛ saa mfoni a Yohane ehunu yɛ ɛwɔ abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm no akyi a, ɛyɛ deɛ ɛyɛ Kristo Yesu maya a ɛtɔ so mmienu mfoni. Yenim sɛ onipa ba no ɛne Kristo Yesu, na wohunu sɛ onipa ba no te mununkum so, na ɔbɔ sika abotire,
na okura kantankranchi na namubi so ohwe di semti baako chichemu a ye enso no a ose na hwe onam amununkom reba na eni nyina behu no ene woni a wowo no eno na asase so musuako nyina bebo ne ho abubuo ane amen enti sansem a okan eye de etwe adwene kosi Kristo Yesu maya tosumi no eso say the Revelation chapter 1 verse 7 no to Revelation 14 verse 14 no ho a yehunu say eyemfoni a efa Yesu maya etosumi no ho menuanom ene na asekere ne say se abofo miensa nkransem yi ekowiase mfa na nyina wi a eye de ebokwan ama Kristo Yesu maye a etosumi no atumi aba entam so na eye emprempren nsem a etwa se me no mienu ete ase na yesua na eye ya brabo bra ye twen Yesu Kristo maya enche na aba no na enuanom ene adofonom sa abofo miensa nkransem yi no eye nsem a etwa se nipa ewa asase so nyina ete ansa na Kristo Yesu aba. Revelation chapter 14 verse 6 no eka say na mehunu obofo foforo a otunam soro mfimfini a okura da sempa bi rekoka kire woni a wote asase so ne aman ne musuakuo ne kasa ne nkrofo nyina minia sa mprempren nsam yi mu ensam no kire se eye nsam a ekoma wo kire se eye nsam a ekoma me eye nsam a ekoma wiase mu nipa nyina firi se ose saa bofo yi ekura da sam o rekoka kire woni a eti asase so ti se wugidi se oti asase so de a saa nsam yi koma wo na enuanom eye nsam a ekwa aman nyina musuakuo nyina kasa nyina ene nkrofo nyina ti menuanom ehia ma me no mienu se saa bofo me ensa nkransam yi no etumi eti ase pa na ebiemu nso no saa nsam yi yahunu se ebekọ wiase mfa na nyina ede asiesie yan ama Yesu maya etosumi no na menuanom se abofom ensa nkransam no kọ wiase mfa na nyina eye de esiesie wiase ama wiase aduru twabre na sanfoni ena Revelation chapter 14 verse 15 to 20 no ede emayen momayen hyensem no so ede 79 no chichemu aye dunom kopem edinu no ose na obofo foforo firi asore dan no mu de ne kase atia mu kire de wote mu nunkom no so no se to kantankan twitwa efiri se twabre edu na asase so nioma ahoa na de ote mu nunkom no so no de ne kantankan to asase so na otwitwa asase so ade enti yehunu se bra yesia abofo miensa nkransam no akiri no yehunu mfoni a efa Kristo Yesu ma ye tosumi no eho na yesia nsam nso a etwinya adwina kosi twabre eso asekere ne sen asekere ne se abofo miensa nkransam no ede wiase beduru twabre se wiase mu nipa nyina ete saa kokobon nkransam a Yesu ede ma ye nyina no a eye de ema ya duru twabre ama Yesu den kantankranchi abetwa yen anase ede atemuo abre yen na twabre a edikan no mu no eye de ekoma onyame ma Revelation chapter 14 verse 12 ka wo ho asem se ha ena hotewfo bo asetowo woni a okura onyankopon ahyede ene Yesu didie mu no nti Yesu no ankasa a okura kantankranchi na nam no ebe twa ono ane ma edina sam ene ne mugidie eye adwuma no na moyehwe Revelation 14 verse 17 to 20 no edi twabre toso mienu efa ne bonyefo de ho emayen o say na obofo foforo firi soro asore dan ne mu na ono nso ekura kantankranchi na nam na obofo foforo a owo ojaso tumi firi aforebuchia no mu de ne kase tia mu kire de okura kantankranchi na nam no say to kantankranchi na nam no twitwa asase so bobe asiesia efiri se na ba no abre
na ɔbɔfoɔ no de ne nkantankranchi no to asase so na otwitwa asase so bobe aba na ɔde kogu Nyankopɔn abufuo nsakyiamena kɛseɛ no mu na wotiatia nsakyiamena no sukuro no akyi na mogya firi nsakyiamena no mu koduru apɔnkɔ nareka ho tene nkwansima apem ahansia. So ɔhwɛ mfoni a ɔretwa ɛfa twabere a ɛno nso bɛkɔ ama ekuo a ɛtɔ so mmienu ho a ɛyɛ twabere a ɛbɛda hɔ ama wɔn a ɛbɛkoto aboa no wagye n'agyinaeɛ. Ɛfiri sɛ saafoɔ no na Revelation chapter 14 verse 10 no ka sɛ wɔn mu bɛnom Nyankopɔn abufuo nsa a wɔahwie no gyinagyina agu n'abufuo kuruwa mu no bie na wayɛ wɔn ayayadeɛ ogya ne sɔfe emu no. Anuanom, nea ɛwɔ hɔ no sɛ abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi ɛbɛkyɛ wiase mu agu twabere mmienu mu. Twabere di kan yɛ ɛbɛkɔ ama onyame ahotewfoɔ na twabere ɛtɔ so mmienu ɛbɛkɔ ama wɔn a ɛbɛgye aboa no agyinaeɛ asi wɔn moma anaa wɔn nsa soɔ ho. Na anuanom ne adɔfonom, ɛne na etwa sɛ me ne mmienu te abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm no ase yie paa. Firi sɛ yɛn nsɛm a ɛde wiase eduru twabere. Saa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi ekura Onyankopɔn teasefoɔ no tumi, ekura Onyankopɔn teasefoɔ no ahoɔden a ɛde wiase beduru twabere sɛ wɔn a ɛte asase soɔ aman musuakuo kasa ne nkrɔfoɔ nyinaa te nsɛm yi a ɛyɛ deɛ ɛde wiase nyinaa eduru twabere. Na me nuanom, abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi ɛyɛ owuo ne nkwantam asɛm. Firi sɛ wɔn a ɛbɛte nsɛm no wɔde bɛyɛ adwuma no saafoɔ yi na ɛbɛyɛ ahotewfoɔ a wɔbɛnya boasetɔ na Yesu ma yɛ mu no wɔbɛnya anigyeɛ a ewie pɛyɔ no. Na wɔn a ɛbɛpo saa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi no saafoɔ yi na onyame abufuo a wɔma ne bɔnyɛfoɔ nso no ɔbɛfa ano. Timi nuanom, abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi yɛ nsɛm a etwa sɛ me ne omienu ɛyɛ yɛ adehia yie paa na yɛte nsɛm no ase sɛdeɛ Onyankopɔn ɛwɔ de ma yɛn ɛwɔ awie bere mu. Na anuanom, wɔn a onyame bɛfa wɔn so na wɔde nsɛm no ama wiase yi no saafoɔ yi ɛna wɔde abɔfoɔ mmiɛnsa no egyina hɔ ɛmaa yɛn. Enti ɛnyɛ ebi abɔfoɔ a wɔwɔ ntaban ɛna ɛbɛba paa nkasa de saa nkransɛm yi abrɛ yɛn ansa na yɛagye adi. Onyame de abɔfoɔ mmiɛnsa yi gyina hɔ ɛma ne nkorɔfoɔ anaa ne mma anaa n'asafo a awie bere mu no ɔbɛfa wɔn so ɛde saa nsɛm yi ama wiase yi nyinaa. Na anuanom, sɛ wɔhwɛ kasa a ɔde gyina hɔ ma ɔbɔfoɔ ɛwɔ Revelation chapter 14 no mu a Hela kasa no mu anaa Greek kasa no mu no ɛyɛ angelos. Na angelos nso no ebetumi akyerɛ messenger anaa obi a ɔkura nkransɛm. Enti no ahai no ɔbɔfoɔ a ɔde ne gyina hɔ ɔkasa yi mu no egyina hɔ ma wɔn ne ekura nkransɛm no a wɔde ma wɔn ne ɛte asase soɔ aman musuakuo kasa ne nkrɔfoɔ nyinaa. Na me nuanom, saa kasa yi pɛɛ ɛna Matthew chapter 11 verse 10 no ɛde kasa fa Yohane suboni ho. Matthew chapter 11 verse 10 no ɔse oyi ne deɛ watwerɛ ne ho asɛm sɛ hwɛ meresoma me bɔfoɔ adi w'anim na obesiesie w'anim ɛkwan no. Enti saa kasa me bɔfoɔ no ɛyɛ kasa a angelos a yɛ Hela kasa no mu asɛm no wɔde ɛkasa fa ho ɛpɛɛ. Enti me nuanom, tiase a yɛnya ɛne sɛ saa abɔfoɔ a yɛhyia wɔn ɛwɔ adiyisɛm tidunan no abɔfoɔ mmiɛnsa no wogyina hɔ ma onyame ma ɔbɛfa wɔn so de nsɛm no ama ewiase. Yenim sɛ onyame ɛyɛ nadeɛ a edu baabi a ɔnam nipa so ɛna ɛyɛ nadeɛ. Nti awie bere mu nso no onyame bɛfa ne ma so, onyame bɛfa n'asafo ɛso ɛde saa nsɛm yi ama wiase. Na asafo a wama wɔn tiaseɛ afa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm no ho no ɔbɛfa wɔn so ama wiase mu nipa nyinaa ate nsɛm no na edi adanseɛ abɔ kwan ama awie no aba. Fi sɛ Awurade Yesu kan wɔ Matthew chapter 24 verse 14 sɛ na ɔbɛka ahenni no asɛmpa ɛde adi amanaman nyinaa ho adanseɛ ɛno akyiri ansa na awie no aba. Nti abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi bɛyɛ adanseɛ ama wiase nyinaa
na asiesie kwan ama Yesu Kristo maya etosumi no. Menuanom, saa nsɛm yi ekura onyame tumi, saa nsɛm yi ekura onyame adanse a ɔde ma wiase nyina. Adentia Revelation 14 verse 6 no twe adwene kɔ sɛ bɔfo no otu nam soro mfimfini. Nti ɛyɛ nsɛm wo efiri soro onyame ahengwa no mo pɛɛ a ɔde ma wiase mu nipa nyinaa. Menuanom, saa nsɛm yi ɛyɛ nsɛm a sɛ ɛyɛ me no mienu ade hia na yɛde nsɛm no esie na yɛde ɛyɛ adwuma. Sɛdeɛ yɛde kan hunu sɛ nsura ne deɛ wɔkenkan ne wɔne a otie na wɔde nsɛm a ɛwɔ adiyisɛm sie wɔn akoma mu firi sɛ ɛbrɛ no abɛn. Anuanom ɛne adɔfonom, bra yɛduru yɛhunu sɛ nsɛm yi ho hia yie paa na etwa sɛ me no mienu to yɛ bo ase nkakra ne yɛte nsɛm a ɛwɔ abɔfo mmiɛnsa nkra nsɛm no ho ase. Yɛntimi prɛkopɛ ɛmɔntra ɛnkɔ bɔfo ɔtɔ so mmiɛnsa deɛ ɛbra yɛnte bɔfo a odi kan deɛ no ase. Ɛfiri sɛ Revelation chapter 14 verse 6 no di kan twe adwene kosi bɔfo a odi kan no so. Ansa na verse 8 no ka sɛ na bɔfo foforɔ ɔtɔ so mmienu di akyire. Ansa na verse 9 no ka sɛ bɔfo ɔtɔ so mmiɛnsa di akyire. Nti saa nsɛm yi ehia ɛma ntoboaseɛ. Etwase edi kan te bɔfo odi kan deɛ ase. Ansa na bɔfo ɔtɔ so mmienu deɛ adi. Ansa na bɔfo ɔtɔ so mmiɛnsa adi akyire. Timenuanom, adesua ebedi akyire yi ɛwɔ saa adesua akyi no deɛ etwa sɛ me no mienu yɛto yɛ bo ase na yɛsua no yie paa. Ɛno nti yɛbɛfa no nkakra bɔfo odi kan deɛ, bɔfo ɔtɔ so mmienu ɛne bɔfo ɔtɔ so mmiɛnsa na aboa yɛn ɛwɔ nwoma no mu ɛnsɛm nte aseɛ ano. Na me nuanom brɛ de saa ɔfa yi ba wie no mɛpɛ sɛ me no mienu egyina Revelation 14 verse 12 yi so ne yɛbɔ mpaeɛ. Ɔse ɛha ɛna ahotewfoɔ bo asetɔ wɔ wɔn a okura Onyankopɔn ahyɛdeɛ ɛne Yesu gyidie mu no. Ɛyɛ wɔn mpaebɔ sɛ saa nteaseɛ a me no mienu benya ɛwɔ abɔfo mmiɛnsa nkra nsɛm yi ho no ɛnyɛ deɛ bɛboa me no mienu ne yɛnya bo asetɔ anaa. Ɛyɛ wɔn mpaebɔ sɛ Awurade Yesu ɛntena yɛn mu na ɔmfa saa nsɛm yi mu nhyira so mmoa yɛn na yɛnya ne mu adom anaa. Adan na ɛnea wɔnka me ho na yɛmmɔ mpaeɛ. Ɛgya yɛda wase wɔ nsɛm a wɔde ama yɛn. Yɛhunu sɛ mprempren nkra nsɛm a wɔde ma yɛn ɛne abɔfo mmiɛnsa nkra nsɛm no. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi entu anamɔn sɛ yɛbɛtumi ate saa nsɛm yi ase. Ɛyɛ mpaebɔ sɛ boa yɛn ne yɛntumi nka ahotewfo a ekura wo mmara nsɛm mu ɛne Yesu gyidie mu ho. Na saa nkyɛn na woyi wo ho adi a yɛn nso yɛtumi aka wo ma a ebɛtumi aka twabra ma
send